sɛ ɛyɛ Evangelist Mama Pat anaasɛ Agrada deɛ obi a ɔne no wɔ beef anaasɛ ɔne no ko wɔ ɛyɛ social media paa ɛyɛ Nana Brown nanso afe wei ɛndi wei a yɛkɔwura afe foforɔ mu yi the beginning of December wei ɛyɛ beef no ɛyɛ adane akɔ bi foforɔ na guess who Empress Gifty Adorye wɔyaa ne Mama Pat anya beef beef no ɛyɛ beef aa ne sa wahu sɛ ɛyɛ NDC foɔ ɛbɛ winiiɛ Empress Gifty fa ne kunu ɛyɛ mfoni si n'anim bɔ su bra de anigye de tiri nkwa kɛseɛ pa ma NDC foɔ sɛ wɔn awini ɛnam ɛyɛ ateetee bi a NPP foɔ de ne kunu faa mu a ɛno nti n'ani agye no a Agradaa bɛ reply no sɛ wɔnka n'ano ntom na wɔ nea wɔn yɛɛ no wɔn ayɛ bi da yes wɔn ayɛ bi atia ɛyɛ John Dramani Mahama no nti wɔnka n'ano ntom Na yɛnim sɛ ntɔkwa ɛso atwa. Wonim sɛ Empress Gift deɛ wɔne obi wɔ ntɔkwa a, wɔnhyɛ da nyi n'anim sɛ wɔrebɔ wo din, na mmom atweetwee fitaa, na ayɛ sɛ wɔresere no kɔ ɛyi laugh bi na ɔde afa mu hee, na kyerɛ sɛ nsɛm a Empress ɛɛ anaasɛ action a Empress ɔreyɛ no, wo ankasa wobɛhu sɛ wo ara na ɔne wo reyɛ no. Enti Maame Agrada sɛ ɔsɔre anɔpa yi na kyerɛ sɛ Empress wɔredwi ne ho a, ɛnyɛ asɛm ketewa, yɛ Maame Agrada Wohwɛ mu a wɔde ne nsɛm rekɔ ɛyɛ Empress Gift so a, beef no ano ayɛ den. Adapaa mu doso bo paa deɛ ano ɔden. Ma yɛntie mmra. Abusuafoɔ mo ho te sɛn? Anɔpa yi deɛ mese sɛ siama baako pɛ na meda nyaneeɛ a yɛsɛ Madam Ɔprega sɛ dɛn? Madam Ɔprega, Madam Ɔprega sɛ dɛn? Social media yɛ fo. Oh yes of course. Na ka social media nyɛ ɛfo a, ka bɛyɛ wo tiri ho a atutu ɛne wo to nwensenyɛ sɛ samenti eh, samenti a ayi nsuo atɔ gu soɔ abɛtena social media so abɛtwi wo ho. Na nka nyɛ social media so na ayɛ fo a, nka wo kunu a wanya 70 years anka saa bere nka wɔkɔ pension te fie ɛtete koko ɛhyɛ ne nananom ano ɛgye ne nananom agorɔ ka ɔbɛba bɛgyina social media so abɛdwi ne ho abɛgyina tiktok abɛdwi ne ho sɛ president elect, president a waba a yɛmfaa no swear in, wɔappoint no sɛ ɔnkɔyɛ adwuma wɔ airport. Madam Ɔprega, ka w'ano tom na media no deɛ so ayɛ fo. Na ka so nyɛɛ fo a, ka momu no mu sei, ka you don't have the nerves and the audacity to come to the media to speak for people to listen to your voice shut up and go and sleep somewhere ka wano tum ware aseɛ yɛ din na kɔpɛ baabi ɛtena mm wate aseɛ media ne deɛ so ayɛ fo ɛno tena ma ne nkɔkorawafoɔ nyinaa sɔre a ne yɛte tiktok media no so ayɛ fo Wate aseɛ? Ti na nkurasefoɔ bi te sɛ wo a wo tiri ho atutuo, wosɔre a wogyina yɛ som wɔ TikTok soɔ. Na nka media no so nyɛ fo a, hmm, na nka yɛpɛ premaafoɔ ne anyansafoɔ abɛkasa a, nka nyɛ nkɔkorɔwa a wɔanya 70 years. Nti media no deɛ, as you are saying no, ɛso ayɛ fo. Ɛm sɛ afe wei deɛ ɛbɛdane afi Nana Brown hɔ akɔ Noko Fine hɔ. Ano bɛyɛ den makra.